Monfa vem Antonio Mono. Na de all bonus of the Vimat Agiso. Also for him about me fi please Messini Kunway. Mikro Woo. Sa Yarientin I'll do me Cadaba. Yarientin I'll buy. Some of the Payarsa. Huh? Mammy. Meja ho unum kan enso wa no tene pa no wo nya wo nye obufua wa no cha wo kun so ti me bi se wa sama talk to me o ya secret bi a ye be ka kire no ma ka kire wo ka kire ne se o yare ntin odi mi ka to ame enjo na abaye mo. What is the cause of this kind of disease? What is the cause? Again, this I ye buy. Na abaya den na se so aye den etutu. Manante ho a machinia but my ya re na nya den. Nko me kwa na me beduru fie a abesane aba ache kura bosome. Na sapa. Me nka secret bi nkire no. So wo ware wo bi dihie. Okay. Nasa abusuya se yempa ye ware no be kire wade kontira wo yare okay abraso kwantira papa be kire wade konti a wo yare sunsumura na yare no so nyeden enko uko ware wo bi dihye nasa abusuya ne kasa yempene a ana yemma kwan a sese ugyae okay otiase metiase uko ware ban ma no no wadi ka wo mampanifo where Fantini? By Maria Fantini. See, Oko Ware no. No one mampany for. Inti money here, all my drink say. Omo makwa mama mi we nware. If you say, Papa na nyini chen we. Inti we ya baba wa. Aden na wo ko ware. Na baba wa na wo ko wa no. The way they say no. Yen wo mai kra. Ya no level. Papa cha ote sa asam no da. By no mon come amenti. Oman come want ba oma come wo bia ka kire wo debi mo ka kire ne say papa ne mase omo mpene aware ne so because papa na nyini dodo enti ba wo ba no wo ba be di ne botom na nya dwen papa bia na wo de bai enti omo tena ase ana omo di asam ne koto ba ma no awo fa bushia pani anim ana omo frɛ na omo kɔtena ase enti omo kɔtena asam no so no ana kɔba sɛ enipa no manka ama na ware na wie adan na saabre yi mosimo kogu aware no enti saa ware eguo we die me amusua pani me nsanim go deeper oraka papa susumura enti tama ba ma ni free ahobaye no na woni ne relationship asesa afei dia wo beka no onfa otie ne manasam chen enti dia we ka bia no afei no onfa okay duble bia oyesa fato ho satan no akọ ne kuro mu aba okay meboa wa no de o utitwi wo ye de kroboni me beja ho kra akọ makoto afoforo so enti me hunu wo sunsun mu se enkwada na kọ baabi ana omukọ ya ade na omukọ ye no omukọ anurani ho ho enti omo ya ade no omo de kokọ share asieye ana omo ba papa no fie ana omo ba ya ade bi wo buchi a omo nwa so aduane mu na omo ja kokọ na omo ya ade no omo di aboa bi a ye frɛ ne sɛ premire ne widie sɛ premire aworo no ho ana omo de yes akwankyere no nti aibeni na yes direction no ana omo de premire a yaworo no ho ne widie no omo de yes akwankyere no nti omo ye na omo de maame we din to so sɛ bɛya enka maame wo hɔ a bibi nya no te sɛ aboa nsɔdo no nya japim nti sɛ japim nya no ana yare ano ɔden aboa bi bɛka no na onya yare kase a no ko ba bi ne ka kire nsaware no ho nti
ɛna wanya saa yadeɛ na obɛgyae ɔm papa de ama wo because wobaeɛ na papa no ayɛ no kookoo nti wonim sɛ wobɛdi sika no power. Thank you, Holy Spirit. Papa no ɔyɛ adwuma bɛyɛ no odua koko oni koko wiase na mbae paul samana ɔsɛ deɛ yani koko wiase na mbae enso wo mama asase ne bi sɛ me ndua me deɛ ɔma wasase bi sɛ dua wo deɛ na wadua ne koko awie kaseɛ paa koko na nya baako ha enye kitiwa eso nti wo baayɛ no wɔm so wo bedi ne sika enti yɛ mpene ɛna papa no so sɛ wɔpɛ wo ɛna o mama asase ne bi sɛ me ndua ɔno papa no ma wasase ne bi sɛ bia ato mama ɔka sɛ papa no ma asase sɛ me ndua no ɛhɔ ayɛ na me hunu sɛ wo deɛ no koraa wɔ ɔwura bia no ha wɔ kisia no nsua no enti sɛ nsuo no yira na etwi fa koko ne fa etwi fa kakra bi wɔn nsɛm na nyame ɔka yɛ na me hunu sɛ wɔde koko na ma no na ohu ho sɛ nsuo da hɔ ɛyɛ ɔwura no enti sɛ nsuo no yira otwi fa fa sei. Thank you, Holy Spirit. Catch you on the side. Okay. Eduru baby. Kwan ya befa so a wo besesa ne mafra ware na senti. Yes, Lord. Papa no ye na dwen say. Meye bibi ama wo waba mabu. Utie no. Nti nkwala ne papa no kotena ase. Eno ka kire say sebeya. Maami we begya ware enti. Onton maami kokoo no. Na onfan support ne ba na opese otu kwan no. Na ne baby pese otu kwan. Maame ne ne baby anya wo ba. Yes, Lord. Na sa wo de okwa wo ketwa. Ba ko pe. Wan wo biem. Ba ko pe. See ne say. Ana onkwada ne tena se no me meeting say. Sa be ya maame ya bembabu no obegya awade no. Papa ne nton ne koko na ne baba ko onfa sika no ma no. Na ne ba ne nkwa brochiri na nka onyae maame sa be ya maame na bembabu no ono ade ne nsa baba safe de me nware biem bibi sa si ampa oton koko no ampa oton koko no ori jani ba ne kwa mane kwa brochiri oya dan oton koko no ori jani ba ne kwa mane kwa brochiri ni baba ema na odana jo a yes na boatea so dana jo na boatea aboa your friends apremri aboa your friend premli no san o kam kura wakaw o kam de bia e wodayem eni so so kusa yes ena me ku efo no me so me hu se obi so abebo me we efo no mu onu so na me ku ne so me se me ku efo no mu me ku no nipa bia abebo me ma beti e we efo no mu so afedo ono aka ne nsam kire masa ade am kiri kura no ono ankasa na no odin na papa no pano ba no hadwen umu ade ne bufu a ono papa no kasa ne nko yie nti na nkwala na yo madwen so mo makwan ma nkwala papa no because papa no chan ododo ene ye mo ba mo mpene nti o mo koya ade no e wa yigbeni ho ayigbeni ni de wo nworo ho ene ye ade no nti wo bi san sunsun mo hwehwe wo premede tum kakraka no was san kra sunsun mo hwehwe wo ene ono aso so dan na wo wa ye den aka nti poison wo woni peduam nti obi a obemi ti obi a be ye waduro yade ne be kofom ukofie pe be san ba because poison no ye ntu ase nti so poison no ene ye hwe ne neutralize no ana metin brofo no metin neutralize ade na na se ya yere ya brain as ya say no. Until the power of the Holy Spirit must enter you to neutralize the poisonous substance in your system. Once a man yame power hona etikope me ma ho na ma frau kra mami where you there a cook yes I purified and consecrated by the blood of Jesus.
I turn it to become the blood of Jesus. Divine substance to neutralize any evil substance, poisonous substance in your system. In the name of Jesus. Yes, thank you, Holy Spirit. You be dear back. My name for be dear back on 1 way. Or we be the enemy. I want no coke no so. I didn't say too. Power. Can be dear to a Mahonia. Hey, Bonsama Samano. Was a man name for be dear. Hey, my name for be dear. Not on no coke no so. Bonsama Yami to me. Amen pa. Amen pa. Akwanchire papa no no. Akwanchire papa. Osoro akwanchire. Mame, you are engaged and customary rites of marriage is done on you. Forbidden to and we necessary nam no. Onyanya. Ujira hausa. Nani tene. Onom koko emi no say ache. Bobi gobo. Bobi gobo. Hwe? O come say the wanya beta cola area. Nani pedi apedi no. Hallelujah. Ade we ya waye no. Onte sa ade ne biom da. Eno poisonous substance. That's it. No. Saikura. What can I say? Maybe. Koko no. Oja kakra. Oja be one pool. Yes. Otombi. One pool. And oja kakra. Ade bi hyefuo no. Mi nkompo biom. Nkomo biom. Nsa mi koma na yale ni ba mo. Na mi ko wo ho nyina na yale ni mi koma na yale ni. Enti koko no pa wonton. Onton so a pesirem ni bi fama na hweso mo. Ni koko na so okra anye. Sade ne si so no kra anye. Om se yeden. Ja koko no. Koton. Why? Me se koton. Le free system free ho. Huh? Oh, Christian Himan. Na koko no he. Ewo kurabia se fe afuke. Huh? Afuke. Afuke. Free ho. Me chere wade bi. Sa wo pese papa ne ma no. Aba wo ho. No mbe confess. On be catch the one. Bida omo nyame honhom e torment wo mo. Ma me chere wade na ye. Papa nya hwe a. Do tu amena no. Ono na hwem. Ono na tum. Memma wo direction bi no waye. Wo ye wi a ebesi papa ne baso. The same problem. Ento mbe ko ba bi ne aka kire nse. Mo ye mo papa yiri bi sei. Ento mo nko na mo ko hwe no ko pa na chewo. Ko pa ne sa. Aha, me chere wade. Ama waye. Gina ho twa me. Me say customary rights. As you saying about marriage is done on you. About you, customary rights. Spiritually, okay. Ya yo one day. Ufri. Pacho mi yeko ni ba me o BBC kwapra. Kwapra kroma. BBC no he. Sa ho nyina ye kwapra. In terms of to kwapra akra nka me frɛ wo. Oh yes.
me hu ne ntam sɛ wo firi kwapra anka me mfrɛ oda o maka efiri sɛ o tena kuro bim na sɛ hɔfo so mo mpa wasɛm a mankɔfo mfra bɔnten mɛgye adom ne ho wɔsra nkɔ nti so mo de nwunum kura gya mo na nwunum but inhyira nka no sɛ wo wo mfiri ha but aha na ate o kwa sorry Bachona me ko ba yise me nko come in fie o e kwapra for de ya na mentan no mo nya dwuma cause o me ya tro ne nkonkonsanfo nti de obeka no eno no mo de beko but o de on tesa on oh yeah sure the from saying Pacho ye fe ma fia de ata o ya ata Pacho say ntira kachire ne say onye ne ho mompaye ne o mo na ware ho mpaye serious bra come out owoda Pacho owe Pacho mo o mo yesen two on papa we Pacho kitwane de ne papa ne menim baby o wana penene so ne de menyam ye no ye de kwen no se de o kan kra me mente ne kasa no me se enkwala na wawo on papa we me Pacho papa ne me hu baby o on hu nkwala na papa de bi Pacho but waware ho mpa ye one kasa no in the first place the way you talk to men is very odd. Ne koma tele ne bufu a ana wo so se cha enti akobasa ba ma ne dono te sadie ne ara ase se o jan hoko no ma ne bow so ase ma meka me boa Pacho no kre yes ana ote no kre ne koko nya ne bufu a opeso control ba ma bia nso nya ready so ban control no ama ma ye no kre ntesa oba makwa ma ba control ya na ye seek advice sa e wo mo ho omo de omo adwene ba na beboa ne afa baba ma bia anya ready so oba makwa ma ba control da bi da nyame anya ne sa ama ma asema meka meboa so oba no wo sika che no kra omo makwa ma control because nyame abodie mu no animu sa inimu sa but wait there me se ne bufu a ho ase bibia ban mu ne ho so se cha se wo ya ba ma no wo tetare wo bu se kikira wo ba di wo ho no wan kasa so ba gibi mata de me kan ma twantro Pacho no kre enti wa na wo pam ho ma ba spiritually no ya waro obi ba yire no wo nya mere saa wo we no spiritually no wo nya mere ni modu but obi ba yire no na tie wo tumfo yire ya wa no bonsa masam no power tumfo yire ya wa no what I say enipa no wa no so no oba tuntum a otia sesegya tuntum so Pacho ohun odayem osondaye ho yes bonsama samde papa oba tuntum a otia sesegya tuntum so ne ya hyehyɛ ne tese ohema na gudie eguno power enti omma kwan makwara we nware but obeni nyina so de begire na koma so na de apam no ne ho mama sabaya ebeye kwadwo papa adwo papa kofi papa kwame papa bama bi anso no wo obegya abo so no adwane akọ because kwan a obefa so ne bema na kasa ene nsem afiri wanu mu no no akra no atimi ba ne mu kwa wo kra me mpa wo me nwa obiem ede na waware amware de ne manya firi mu nti wo kasa no de nsam ne hyehyɛ bema ne tirim saa ne buo ne ani anso kasa ne ba sa bema ne dwane e ade o me de aye wo no no kre I don't cast a me obi mpame ana nti obi pa ode ana ekwai
Bonsa Mayame. Enti esese wo brɛ wakoma se. One na o control spirit. Na ubu ho se o yoba. Onya bema. Anya sa. Obe wudu. Abeso obi anane papa. But omu bie ne ho so obeka sika ye ho ade. Oyo ho ade kra besa abafie. Nti ye careful. Onya one ye den dodo. Na won san mu ade. Me ni watamu. On san mu ade. Saa na life tie. Nti ho na be wa. Ti de maka kire one say. Kofom. Asase ye saa sunsun ma kwankyere ma saa sunsun ba yi awade no. Emu ya den. Ete. Nipa ne ti akonya so. Oban tuntum won tene. No de wa committee ase akoyi wa kire say we ya me ba yi yire. Na me ba yi yire na aba wa. Enti wono a ohunu ho so say ono so oye berempon. Wo ye de hye. Aha, sa na ohunu ho say me. But physically no. Oh mobo. No crepa. Sem nya no cre. Ohunu spiritually so ono oye berempon. Me so go hwe na wonim do wa me you treat me as queen. But you can't be insubordinate to somebody who cares for you. I say anything, and I'm at it. Untime nya nian so niema nkyere nipa ohwe wo no. So calm down. Me kire wade ama waye. So wan ya ya. Me ka kire o praying. Se sunsun wade no ya hwe ne angu no a. Oboa. Oba mobo. Oba wudu. Omu nyina ba begu so. Wa na abaye adwuma hwe wo. Abrabo no so mo den ma wo. Emu otene ma no. Nyame kura na ya na tom. Ena otomi didie. Onya bidie. Ha? No cray. No cray kasa aboko, ba kasa wo ye. That's what I me. Who be hawa? One kasa control no. Me boa. Me ba kire wade. Am wa ye gina ho twa me. Mo ma hwere nyina ma kire obi am, ma obi direction. Ma me nyom. Ba ma afre he. Ahafo. Kuma si kanyas. Kwa bre kanyas. Ma me nyom ma honya. Ayani ma juma. Yes. Ahenyinu. Yo. Ayani bro. Sorry. Yo nyama na ba ye juma no. Eje wa juma ye ni. Ejuma ye. Oma ya juma no. Juma ya ni ma juma. Yo juma no bro. Suje nyama na ba ye juma no. Wala wajwani dwayene na jumaisa wo ye wala wajwani obama wajwani abo ye wala wajwani ye wajwani ye wala wajwani so wajwani abo ye wala wajwani adoke frena me yo wala wajwani ye aya ye me wala wajwani na jona ya wajwani abo Yeah.
Pacho minim. Pacho debi. Pacho debi. Pacho nam kon bejai. O kwa so de wajai. Mpa bon so nkobi. Nkobi. Afro be den ha. So be there wa ha. Enyoma me mo matu nyina na me de kowachi. Na me hwe niam bi. Duru ho no na in the realms of the spirit no me hu say o ma twahia. Na abrantie kuta Bible. Na was started ene edom na wo fie ho no eye nkyerɛkyerɛ. And all of a sudden they me hu ya ne say ya to agu no sɛ fa wade free fie ha na ha ye mpesa asɛm no. Enti me ka kyerɛ wo sɛ nyame nsa wo so sɛ wo yɛ sɔfo. But enam abusua wo free mu nti enti me nan ho adi. Second, ya boa ne sika nyina no wo sunsun mu. Ana mahunu sɛ egu kukuo mu. Ana ye twegya tom. Me ka sama kyerɛ no. Wo sɛ afra Kofi sɛ Paul. Usu bempa. Usu bempa. Paul usu bempa. Bra. O ma me wai. O kanya asewa. Ka kyerɛ ne sɛ obi an kan kyerɛ ne sɛ ne destiny de man no ba asase so ya sofodie. So be kan kyerɛ so destiny ya sofodie. Pacho debi. No no mo men kompa bo no me de no mate. Me kona me say no bejai. No me ko. Hyase fa ho wura nyame. Hyase fa ho wura nyame. Sa na da mo maso no. Sa na da mo maso. E kyerɛ sofodie. Ama wo brɛ. Awo wi asase trem. Die nipa ba ma bi abɛya obenya so mfaso no. Ba bi nipa nyina ba wura nyam ho animonyam no. Nipa nyina wura obenya animonyam no. Ɔde animu ase na ba firi hɔ ba. O sate ade bia wotanigye. At the end of the day negative. No correct. Pacho. Ana wono ankasa paese no. Wankasa no. Wonye nipa a wogye ade di nti niam biti na kye. Nipa wogye niam biti. No correct. No correct. Se wo hwe TV. Se wo hwe TV. No wo hunu se sofo. Aba TV ni so a. O no aye firi ho. Wo aye firi ho. At say. No correct. To wanyi obi ani. Wonyi bibia ni, wonyi obi aso ni. Enti enam se wanyi bibia ni nti na ma niam so abiti na kye. Ma biti wa kye. Leader of the family. Pacho. Wa unim. Pacho. Wa unim so you leader of the family. Pacho. And I was wonyi bibia ni. And almost wa work here tiama niam nyina ye wonwora. Obi a wonye bibi ni no bibi a wo gina so. But wo ni hu. No correct. Ade bia wo beye bia me so de anije na hyase but at the end of the day onya so mfa so. Me pacha. Onim nipa. So onim nipa. Ah nipa yusu no. Nipa ayusu. But ye moa no. But onim moa. It's saying. No correct. Yes. Onim nipa. So onim nipa. Ah enam san kofo no so. Enam wo so ebi anya ba bia si. Bi anya ba bia si. But obi anfiu. So obi anwa. Me ya de minimum. Osu papa Paul papa kohwe we mame. No wadi animu koye obedi animu nyina wie. Owie a me menya so mfa so but yes say free me hoba ono no. Me mu an. Pacha. Ati say. Pacha. Eno an ekoso. No one ekoso sanity. Disappointment. Pacha. Promise and faith. Pacha. Anu ko an ekoso wabra ko. Ena me bra nsan me hunu ska. So bre asa no huska. Sika no so ba nyina me nsam. Me de solve problems. So woni amanema. Me yesika djuma. Yesika djuma. So me nisika da ho. Djuma ni nyina. Basa. Misa da djuma we. So ni kapre da ho. So ni kapre da ho. Ba. Pacha me anamba. Wa na ba. Pacha. Bra.
Ah, mamenyom. Cheche kune, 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 cheche Good,
Sorry, John. I know, Chris. Huh? But you're not in the crowd. Into Daniel by a phone. Sitting in a credit, I didn't buy a phone. Mr. Uncle sir, or more than one human free, the Minkin, my money. More often, what Cassa, sir. But you're mature, why, Mammy, Bra. What's what Bahada? So Bahada. Usisi. And now, one night. I can't say me, Mammy, no one tears it. Until I'm so Miss Ammy, Miss Brigu, but Mubieti. On tears it, I'm actually in the time of song. Brigu. And until Waba. You can't brigu as anything. Send me, my bremo be a bit. Brigu. Obebre. I'm will be a bed. Yama crown the door and still or that's what you are. No, I worry and that's what you are. Brigu. Some brain will be a bedi and ask them saying. So, 7 will be a bedi. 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 7 will be a b
Miniba, into a Japan baby man of Bussian for it. Ongo bada. Brego home ne do it. You bet bread movie a bit. My bread. Nan you. Ne more ding. Mammy wait bra what bread. Beman and Nam Fano and Nam Fatu be a Beman, Bama boo. Now obey a solid or swat no cortis will be our yard or corona, or swap a jar at the head of corona. No, they are penning man, Corani, you know, my head, what to say. Yeah. Into one here, I'll be bregu, Mobia Biddy. Why? Nina, so ye be the okay and but Miniba, meaning say I'm Ukun on Panyon Cosem. But Obia starting in it didn't come on Panyon Cosem cry. But Obia starting in it didn't come on. Nipani a bema a benti. What's your son? Pet nam for some. But Bema be. I started in it didn't come on. Ah, can I won't try being share a beer? Nine yawana, I won't flew. What's your son? What's your say? One in a question of a house of power. And there they are sorry. No, Chambana. Memo, I would yammy one my share 1 million. What? Obawu. Nya papa na odi ase kire sa diabetes no. Aso no do cha mapa o. Uko ya che. So ko ya che. Bacha me. Uko no oya pani wo. Bacha de. Uko ya che. Bacha. Ah na ko so do cha wonya pani wo msai. Ka kire ne se. Men kana se no bejo. So ko fele ade tin kan so bejo. O fele. So fele. Many a break. Go for Sren. What's it there? What's why there? Meet me inquired, many say, Telemas go 4 months, not your phone. I yell. Mammy to me. Nehemiah 5. So my 5, you know. And Maya me and son. And Mamma, you know, and there bay. And if you date you say, 19th September, 19th October. 19th November, 19th December. Ebedu December now nyam. Hallelujah. Na nyam no so obanyam no bibie ni ho ebetuma sen no. Eno men kan nyam di for shan komtro. Amen. Ebedu December now nyam. Yes, December. But bibie ntime sen no. Ade no issue bi wo ho. Issue bi wo ho. Your husband should go for medical checkup. Yes. Your husband must go for medical checkup. Marco, okay, doctor say. You worry and be check Papa, your program you could be. And now, what check was be a come. But many ma, tell him months. Marco hospital, I could check it. They be a check it. And so, Nancy, that's the news to me. Me say. Your husband must go for medical checkup. A banner there, ever saying a media tomb. But a tomua in Suoshiana Cocanoa, a banana. A babu cassa. Why? In Suoshia. In Suoshiana Cocanoa, a banana. Answer. Oh, you're not sorry, I understand. Mewa Urahim feel now sorry bonsa sana mona wahun sade me ba charge ntina me say on cop medical checkup o ka so me obeba memma na duro
to fertilize the insu. I see a man drew to fertilize his insu. His insu. Why? TV so na me ka no said the edru ye nya me di obetimi aboaye ana ose memra nti ono se bra me ba cha oba ngoba ba ma na wo banti esenka ono nyina ba me ba cha no ni ho nti me ba no ana afena no no so e ba me bi unim ade bi a ye frɛ no kakawe adwe hwan enim sa hahan no aha monkope kakawe adwe na monpata adwe na ombre den fra ade ba ko ka ho menka because omutie ya no mbefa yakoyo aha kakawe adwe na haban ene atadwe na yembre den fra na yemfa ba ko nka ho onom ne 2 weeks sabaya to fertilize his insu. Why? Yes. We are pano no bibia ne hobim. Na spiritual issue bi wom. But I stop. Papa no why ade? So papa no why ade? Odifour no why ade? why Why ade? Ampo me dey asem dey da why ade? Because ade a na di wachi no na no odin. But true one no na ma dey na stop. Wa me fancy. What kind of prayer? Odifour part why ade? Ade na di wachi pa no. Ono na nyame enam na so stop no. Yes. Into was stopping no there. Not just any pay ade osaye. Me megina ha ma me meye tu no wa ha. What I say? Open in chairman. And ade no so me ho so waye. Ho so waye. Ba ka de kakra bi. And I say the to asoma. The to asoma we pe. Na me no nyama daddy. Amen. Amen. Oh yes. Enyaya sore ne da. Abemo yebu. So I'm crying. Make me feel into it be plot to be cry at Tibia. I saw no feel. Inyaida. Inyaya sorry no. Papa na sorry me nyaya. Waboa mo pa. Waboa mo pa. But ye wade bi wo ho a na ye mate adwuma na nye driver adwuma Pato de meka se ate ase enti nya wadwen se driver no na ode car ne konti da bi ay mate adwuma enti ade bi wo ho a ya na ayade ketua bi na nyame be fa obi mom so because ana me no enti fie ha na obanyam enu December 19th no na doctor confirm ade bi wo yam ebe ma wade am wa purify wo yam wa wo de enu ma ne nyina da ho na me matena se ye ne hwe ye de ne nsuo ne oil matena se aye nsuo bi ho adwuma nansa na ma hwe agu galon na me de ama se beje konom onom ya chinchirin ye funu so betomu a bibia ntimi nsɛ akwala because if you have akwala wo ho den no wo mani den mo obi ani ho aba wo fi ha ne bani amreda enti ye bɛyɛ why kɔbɔ mpaye ɛwɔ kronkron bia ho na kosufre nyame ukowia come and see me after service.
Sure. Huh? Me pacho mate. Maybe Cotras. Sarjana National Empire. Then I have 1 night there. Usisi ana 1 night. Sure. Allah Sabra. I am not sure one group house. One group, I watch it. 1 million assistance. We are who kidding was one number. No. Why? Just one. Unless I'll be a kidding problem.